Hallelujah, praise the Lord. Order for and answer me wakwaba at about yes, sendrumedi yi so. Meji de se wo ho ye e wo Awurade mu. Nhyira Ankasa for Awurade din se wo ho ye. Order for and nanso so ye bom pae so nyame nkronkron be fa na kwan. Nyame nkronkron fa wa kwan ne di wo hene na kyerɛkyerɛ yen. Awurade ne yade sua wie ye no ye hu kese ye yeda wase. E wa kwanya wo de ma ye dada ma yetimi twen wanim. Ewo Jesus Christ dim ne abompaye. Amen. Odofo ye behwe yakenkan sam no efi Marko asempa eti ba ko ne kichem du nan kosi dunum. Odofo menti Awurade asem. Ose ebra ye chi Yohane Osuboni no na afa Yesu Kristo eko Galilee no hyase so oka asempa no Nyankopon asempa no ho ensem. Yen na yenim se Yohane Osuboni no eba be prapra kwan mu ema Yesu. Ekwan ben so obeka Adwensakyera ho asem. Yenim se Adwensakyera ho so nti na Yesu Kristo esi ba asase so. Adwensakyera nti na ogya na hene nyina ewo soro ebewu owu a etisei ede ma yen. Odofo enne se adom yen. Adom ahwehwe yen. Adom ye na amade ache ye na ye wa ahoden a na ye Yesu nti a ono na odo yen akosi se ode ne nkwa eto hode ma yen. Eno nti ye hunu se Yohane Osuboni no ye che no wobra okoka Herod asem se wakokọ ware ne nua berma eyire ekoya asem achi no tumu echirepo ye kai se ye twa ne ti na bread ne kotu mu no na Yesu nso ehwa ase se obo asempa no ho dewro ne de kire se na Yohane Osuboni no wawie na dwuma ye. Odofo Yohane ema nipa nyina ate ase se nyo ono ne agenkwa no eye Yesu no ya agenkwa no. Ama nipa nyina ehun se ono de ode nsuo no de bo esu na Yesu de ode hom kronkron ne ogya na bebo esu. Ama nipa nyina ehun se etwa se ono ba fam na Yesu ekosoro na epeja Yesu. Oma nipa nyina ehun se onse mfatampo se obesane anaso obechechiri Yesu empabo a ehye no. Odofo bibie di adanse se opeja Yesu ena ono bre no ho ase. Yesu Kristo na mokwan sunkubi so aba ebewudi ageme no wonkwa. Wan chance se obo asempa ne ho dewro na ne okai bio nso ewo chichemu dunum ne se ebru no a Onyankopon hyebo no afedie ewie du. Yesu ne ka asasem emra Onyankopon hyehye no ewie du na Onyankopon ahema no aben eno nti monsa kira madwen emfi mo bone ho na monji asempa no enni eno ni asempa yetia tese eye mrekura a wutia etwa se wutimi ti ase sachira wadwen efiri obone ho na dwa ne ba Kristo nchen evise ono nko ane so ne ye namo a yebetimi akọ eja ne nchen nti odofo entwentwa wona ase kura bomodi afa Yesu se wadanfo a owo baabia na ma no kwan ma ono ankasa on tutu wanamo emmao efise Onyankopon ma yawo Yohane Osuboni ema ne besiesi akwan mu. Adwensakyera asem ode ba eno na Yesu nso ebeto aso. Se Yesu ankasa esi foma ba beto aso a ede be mbio na ye twen. Obi bie ni ho ba ka biem. Obofo bie ni ho a oba ye obefiri soro ba biem. Na yese Yesu beka ma yenso yesomo se de asuafo no somo a na Yesu aba ba ye. Ne mogya ne guso ekasa na mogya no efre obi biara opese Onyankopon gye ne fi ne bone mu. So ben bia ka wo a wontimi ende wo ho no. Hom kronkron ye boafo no wo ho so beboa wo. Na wagye wo fi saate bia no mu. Ensisi wasoma nyame asem. Ne mo mfani gie fagye nyame asem. No Onyankopon nam so no nsiesie wabrabo. Yenim so Onyankopon ayakrado so bibio begya ne ho amano no onye nyiyi mu obegyew. Nti gya wo homa Kristo Yesu. Amase enche anasa ancha na eguso kase yampo no sane wona ni onyem ye mu biara anye oyiraba enye keke se wo kwa asori
na mmom ehu hia sɛ wobɛfa Yesu Kristo sɛ Awurade na okra agye nkwa. Ma Onyankopɔn nam wo so na ɔmfa ntwe ɔkra bi so ɛmfiri ɔsɛeɛ mu. Kyɛ asɛm no na obi nso a ɔnni anidasoɔ nyɛ anidasoɔ. Onyankopɔn nhyira wo na ɔntrɛ w'ahyeɛ mu na ɔma ɛnɛ da yi nso nyɛ nkonimdie da ɛmfa mma wo. Ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Na sɛ Yesu ama ɛna yɛbɛhyia ɔkyena ɛwɔ line no so ɔba nso a ne yie mu a onyame nhyira wo bebree. Ɛneɛ na bye bye.